Na ne Nyankopɔn Kwame abɔ nkwa bɔ owuo. Wo din de Yehowa, wo nyame mu Nyankopɔn totorobonso Ɔbɔadeɛ wo ne Awurade. Wɔ pumpuni Tweaduampɔn woyɛ ɔdomankoma. Na ne Nyankopɔn Kwame asase wura. Ɔgu me Nyame ɛno gora yɛ nsu kɔm. Wo Nyame Nyame e nya wa ne amen. Amonso amowie Nyame e. Wotɔ nsuo na abɔ awia. Wɔkyɛ so Nyame a wonuma yɛ pɛm. Yɛ agya de onuma yɛ pɛm o ee dasebre. Yɛ papa de onuma yɛ pɛm o ee. Na ne Nyankopɔn ne ee wonuma yɛ pɛm o. Yɛ agya de onuma yɛ pɛm o ee dasebre. Na ne Nyame ɔyɛ adeɛ yɛ awurade ee. Wɔkyɛ so Nyame ee wonuma yɛ pɛm o. Ɔdomankoma Nyame, wo sɛ ayɛyie. Ɔdomankoma Nyame, wo sɛ ayɛyie, wo sɛ aseda, wo sɛ ntontom, wo sɛ nkamfoɔ, na wo sɛ biribi biara. Abusua mu akɔ aba mfa mmra ɛyɛ Bonesman TV. Me din de Bonesman. Na menyɛ tena ase sei a, na kyerɛ sɛ nsɛm a ɛkɔ atwi kɔ brɛman ɛna mede brɛ wo. Abusua ɛnɛ matena ase yi na kyerɛ sɛ nsɛm a ɛkɔ atwi ɛna mede brɛ wo. Abusua nsɛm sisi o, nsɛm sisi. Na sɛ nsɛm sisi na Bonesman menya tena ase a, na wonim sɛ nsɛm a asisi nyinaa no ɛna mabɔ no bɛdɛ na mede ba abɛsom mo. Ɛnɛ mehyɛ ase a mede m'ani rekyerɛ mu wɔ ɛyɛ Navrongo. Na asɛm asi wɔ Navrongo. Asɛm asi wɔ Navrongo. Ɛdeɛn asɛm na asi wɔ Navrongo? Ɛnɛ me ne wo ba abɛkyɛ. Mensɛe wo mmerɛ na me nso mensɛe me mmerɛ no, abusua. Mede wo kɔ Navrongo. Na Navrongo a mede wo kɔ no, mede wo kɔ Navrongo kuro baako a yɛfrɛ no Doba. Na ɛdeɛn na asi wɔ Doba, abusua? Moanya atena ase me ne wo bɛkyɛ. Ɔpanyin kɛseɛ bi wɔ hɔnom a ɛnɛ yɛbɛka Melonia. Ɔwɔ sika yie paa. Osikani bi wɔ hɔ, ɔdefoɔ bi wɔ hɔ a ne din de ɛyɛ Dɔkta Norbert. Dɔkta Norbert yi, ɛɛ wɔyɛ obi a wɔde ahahanba anaa ahahannuro, ahahan yɛ nnuro de sa yareɛ. Waben yie paa. Na papa yi wɔwɔ sika. Wɔwɔ sika ma wohu sɛ yes, ɔyɛ defoɔ. Papa yi wɔ hotels, wɔwɔ radio station, wɔwɔ TV station ɛwɔ ɛyɛ Navrongo hɔ. Na papa yi ayɛ anwanwasɛm bi a abusua wodwen ho ara a wonte aseɛ. Mennim, Ghana ha obi nhyɛɛ da nyɛɛ bi da ami sɛ ɔno pɛ na ɛyɛ obi a wadi kan ayɛ bi. Sɛ obi ayɛ bi da a ɛneɛ na mentee ho asɛm anaa mentee ho mpopoeɛ. Papa yi atumi ɛɛɛ papa yi atumi atɔ ɛyɛ kaa ɛnnɛ Corolla, Corolla a sɛbi nka yɛnya bi de atwitwa yɛn ho. Papa no atɔ. Ta a ɔtɔe no nim sɛ, oh papa wei deɛ woatɔ kaa a woba bɛtwi. Ɔse daabi. Ne papa a waka baabi a wɔbɛsie no no, wɔse wɔde kaa no na ɛbɛsie no. Ɛnyɛ kaa dada o, kaa mono kyeaw. Kaa mono kyeaw. Enti wohwɛ video yi a, wotumi hu sɛ kaa no na ɛretwa gu no. Ɛfɛ yie paa. Abusua, Corolla Wohwɛ akyire a, ɛyɛ car mono tweaw a ɛna car wei wopɛ bi a, I think sɛ ɛnenam 80,000, 90,000, 900 million. Wei ɛyɛ ɛmi sɛ Corolla LE, yes, LE no bi a ɛna papa yi akɔ akɔtɔ. Ayɛ ara sɛ bi a oh ɔde bɛkyɛ anaasɛ papa yi na ɛba abɛtwi no, watɔ car wei sɛ wɔde resie ne papa a sɛbi waka baabi, firi sɛ ababanduro a wɔyɛ nyinaa no ne papa na ɛkyerɛ no. Nti wohwɛ kaa no a, kaa fɛfɛfɛfɛfɛfɛfɛ, wei nyɛ accident car anaa biribi saa, ɛyɛ new car ɛna papa yi akɔ akɔtɔ na wɔde ɛba bɛsie ne papa. Nti na ɛno no, nti kaa no na wotumi hu sɛ ɛretwa gu wɔ ɛyɛ screen yi so yi. Nti ɔkɔtɔɔ car wei sɛ ne papa awu, wahyehyɛ ayie na wɔde reba abɛsie ɛyɛ ne papa. Abusua ɛɛ papa yi make saa decision wei sɛ ɔbɛsie ne papa no ɛna with a car ɛna ɔkɔ ɛyɛ na municipal assembly ɛwɔ Navrongo ɛkɔgye permission sɛ oh yɛpɛ sɛ mesie me papa, na wɔn se oh adaka ne wei a wei abɛyɛ no ɛwɔ he, papa yi se daabi. Ɛnyɛ ɛyɛ eh, adaka na mebɛsie me papa na mmom no mede car na mepɛ sɛ mede sie me papa because mehyɛ me papa bɔ sɛ mɛtɔ car ma no ɛna me sɛ mantumi antɔ ama no na waka baabi nti no eh, mede car na ɛbɛsie no nti assembly so kaa sɛ daabi da wɔn ɛngye peneɛ ɛma no ɛnyɛ. Papa yi kɔgyee ɛyɛ permission ɛfiri assembly hɔ nom a assembly ama no kwan no. Na ɔse daabi, ɔbɛkɔ so akɔbɔ amena. Nti video a ɛdi kan no, wohwɛ mu a wotumi hu sɛ eh, wotumi hu sɛ papa yi akɔhan ɛyɛ boys a wɔbɔ amena anadwo no, wɔbɔ nnwom na wɔbɔ amena, tere bara tere, tere bara beta muna, tere bara mamuna, tere bara tere nkurum, tere bara tere. Wɔbɔ nnwom, wɔn ani agye because papa no ama wɔn ho ayɛ de yie paa. Wɔbɔ amena a ɛnyɛ amena ketewa, na kyerɛ sɛ amena a wɔbɔ no nyinaa ne sɛ Ɛnyɛ sɛbi adaka amena, ɛyɛ kaa amena a wɔrebɔ. Nti video no na ɛretwa gu no, wotumi hu sɛ wɔabɔ amena no reslopi, kaa no bɛslopi akɔ. Nti adeɛ akye, ɛhɛɛ, amena no na wɔabɔ awie, abɔ ɛyɛ ɛmu concrete awie, na wotumi hu sɛ wɔretu mu tiles nyinaa. Wɔretu mu kamakamakamakama, na wohu sɛ nkorankoraa nso so na ɛreyɛ saa adwuma yi. Nti no, video yi a ɛretwa gu yi no, ɛyɛ amena a anadwo no wɔbɔeɛ a adeɛ kyeeɛ yi no, wɔasementi mu. Nti sei na ɛbɛslopi, kaa no bɛslopi ara na aba abɛwura ɛyɛ amena no ase. Wohu sɛ ɛyɛ kurom, ɛnyɛ asieeɛ mpo na wɔyɛeɛ, ɛmbi sɛ ne papa fie na wɔyi wɔbɔɔ saa amena no. Nti tiles fufuo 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 na wɔato mu anaa wɔato wɔ mu fam hɔnom sɛ sɛbi ne papa nkɔda kaa mu, wɔnwu nda kaa mu wɔ ɛyɛ fam hɔnom. Nti na kyerɛ sɛ tiles na ɛɛ mmɔfra yi anaasɛ adwumayɛfoɔ yi reto wɔ ɛyɛ ɛhɔnom. Nti na kyerɛ sɛ papa no kɔeɛ no, asɛm a assemblyfoɔ kaeɛ no, wamfa anyɛ asɛm na wɔkɔɔ so sɛ wɔkɔɔ so sɛ nea ɔbɛyɛ no, ɛno ara na ɔbɛyɛ. Biribiara ntumi nsi no kwan. Enti abusua ade akye ama kyɛ sɛ aduru ayɛ mmerɛ na wotumi hu sɛ car no na ɔpanyin kɛseɛ yi de aba abɛsi hɔnom a wɔse wɔkɔsie ne papa with a car. Sɛ assembly foɔ mma kwan koraa no a mekɔ akɔsie no. Nti wotumi sɛ papa yi na aba abɛduru na ah polisini na mehu no wɔ hɔ yi anaa? Ɔme sɛ polisini wɔ mu. But wo deɛ that's just by the way. Nti adaka yi na wohu sɛ wɔde adaka yi aba a ɛhɛn wɔde ɛba abɛhyɛ kaa no mu no. Nti ɛno nie, ɛno nie, ɛno nie. Wɔsɛ wɔbɛsie ne papa wɔ kaa mu. Kaa mono Corolla a ɛnka nsuo da. Nti no kyerɛ sɛ adaka no na wɔde ahyɛ kaa no mu a wotumi hu sɛ amanfoɔ te kaa no so, kurom hɔfoɔ nyinaa ɛbɔ se, ei, waba, wayɛ ne nyinaa, baba, wayɛ ne nyinaa, odogu, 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 wayɛ ne nyinaa. Nti kaa no na wɔde kɔ, wɔde kɔ asieɛ, amanfoɔ tete so, wɔbɔ dede because wɔn hu bi da. Wei ɛyɛ anwonwasɛm a asi, na kyerɛ sɛ kaa no wɔde kɔ ɛyɛ asieɛ. Wufuo o, wufuo. Hwan na ɛkɔtwi kaa yi? Papa yi si daabi da. Ne papa na ɛwoo no, ne papa na ahwɛ no, ne papa na akyɛ no ɛyɛ ahahamba aduro ama ɛnnɛ ɔno nso tumi de sa nnipa yareɛ. Nti sɛ ne papa ɔte ase wantumi antɔ kaa ma no a, wawu yi na ɔbɛtumi atɔ kaa de ama no. Nti ne papa na ɔde no kɔ asieeɛ no. Convoy na wɔn di mu anadwo because mpanyinfoɔ kyerɛ mu a ɛɛ papa no antumi ansie ɛyɛ ne papa day time nti anadwo bɛyɛ 2am na kurom hɔfoɔ de dede ne nsɛmammɔ 2am 2am na ɛkɔsie funu dedededededede na menim sɛ yɛtumi sie nipa 2am saa ahomakye na papa yi tuu kaa ɛna kɛsɛ puaa wɔde kɔɔeɛ nti na kɛsɛ ne papa na wɔkɔ akɔsie no no nti ne kɛsɛ cars no na ɛtoa so wɔ hɔnom no ɛɛ na kyerɛ sɛ cars no na ɛwɔ hɔ no no motos nipa de sɛ ma mmɔ yooyo yooyo dɔkta wayɛ ne nyinaa dɔkta wayɛ ne nyinaa dɔkta wayɛ ne nyinaa ɛna kyerɛ sɛ wɔkɔ akɔsie ɛyɛ ne papa no nti na kyerɛ sɛ video yi a wohwɛ yi no wotumi hu sɛ papa no kyinkyin atwan wɔ se ne papa ɛyɛ dɛn a wɔbɛsie no wɔ ka abusua asɛm no ani yɛ ayɛ hu asɛm no ani yɛ ayɛ hu asɛm no ani yɛ ayɛ hu Nti abusua ɛɛ anadwo no na kyɛ sɛ kaa no wɔde aba abɛduru nti wohwɛ a kaa no na wɔde wura amena no mu no kaa no na ɔpanyin kɛseɛ no de wura amena no mu no na kyɛ sɛ akɔ akɔyɛ asɛm kɛseɛ paa sɛ me papa mensie no wɔ ɛyɛ yɛka no sɛn ɛɛ adaka mu na mmom no mesie me papa wɔ ɛyɛ kaa mu nti kaa no na papa yi Ɛɛ, kyerɛ sɛ wɔde rewura amena mu a, wotumi hu sɛ papa no ani abere yie paa. Anadwo bɛyɛ 2 am, 12, 1, 2 mu hɔ baabi. Na kyerɛ sɛ papa no resie ɛyɛ ne papa saa anadwo no. Enti abusua, papa yi sie ne papa wieɛ no, ɛna yɛse anadwo no ara puhaa, papa no ayi puhaa, papa no ayi afirim, kyerɛ sɛ wɔkɔ. Ɛfiri sɛ adeɛ a waka sɛ ɔbɛyɛ no, ɔbɛyɛ. Adeɛ kyeeɛ no, ɛna ɛyɛ ɛɛ asɛmblifoɔ ɛtee saa nsɛnsɛm yi, na wɔn sɛ daabi, papa yi, ɛyɛ akyiwadeɛ ɛne na papa yi ayɛ yi. Nti no, ɛɛ nsɛm bi bobɔ ba, na deɛ ɛbɛsi biara no, yɛbɛma mo aso ate. Nti na Vrongo na mede mo kɔeɛ, na Vrongo hɔ a mede mo kɔeɛ no, ɔpanyin kɛseɛ, ɔdefoɔ, a sɛbi wɔwɔ ne ho nneɛma, wɔwɔ nea wɔwɔ di, wɔwɔ baabi da, wɔn nnwuma afa nnipa atɔ kaa de akɔsie ne papa. Nti sɛ kaa yi ɛbɛhyɛ hɔ aporo o, sɛ ɛbɛyɛ den o, kaa no rehyɛ hɔ ara. Na ebia na sɛ asɛmblifoɔ na ɛbɛba mu sɛ wɔnsan bɛtu funu no na wɔnyi papa no mpie deɛ a, mentumi nkyerɛ. Nsɛm wei na ɛyɛ nsɛm a asi wɔ ɛyɛ Navrongo Kuro a yɛfrɛ no Dɔɔba. Nti abusua ɛnɛ dwumadi a yɛfrɛ no ɛyɛ nsɛm pii no, asɛm wei na mede firi ɛyɛ Atifi-Do mantam mu, ɛyɛ Navrongo kuro a yɛfrɛ no Dɔɔba de brɛ wo. Abusua mɛsrɛ wo sɛ wowɔ advert bi a wopɛ sɛ wobɔ wɔ yɛ platform yi so a bɛtumi afrɛ yɛn numbers yi a yɛde gu screen yi so yi na yɛn nso so yɛne wo ayɛ business kama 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 kama. Wei yɛngye sika. Ketekete bi a ɛbɛnya biara no na wode ayɛ dɛn? Wode aba na yɛn nso so at least uh, yɛn so yɛanya biribi de akɔ yɛn ano. Mede dwumadie no nyinaa ɛresi aha no, menim sɛ mmerɛ pa mu no yɛbɛsan nso ahyia. Mɛsrɛ sɛ first time ni a wobɛkɔ yɛn YouTube channel Bonesman TV na nnepa a yɛwɔ no wo nso so woanya bi na wahwɛ. Nyankopɔn nhyira wo sɛ wogye berɛ na wohwɛ yɛn. Makra mu nyinaa. Bye bye.